Also na dompase hene okofo kwabena bonso tosumienu odi adesre na eto obibie nim se yemra na yemeboa won educational fund a won mo ate won fammoa enkora won nim de nanso sikasemu famu no won wo fam no yemfammoa sa mofra no dompase hene okofo kwabena bonso ena one adom kase atwetwe nkomodi atodwa se na niso ade hunu na nakoma so ade paa ne se obema nwomasua afa ne ntoma pefra e wonpotam ho na onye yimu bia fa wonom asese wonya kwan ekosua ade no eho na odi atodwa se emfa ho eni baabi a obi firi ya wote ne mpesua so no obeboa obi a ma baabi opese okosuku koduru no watumi akwakoduru yebe nkwala ne bibeko enye adanse ni nko Incro min sa so sebi anwurani mpredu asase oye de wo munyina ya madehye wo munyina eka ho bi bede beba ne beti asi sebi a incro de osonso no so fo no na no munyina se we nyina no e discount be ye mpredu mfie 9 eso a besa abafode kese baako discount bia kosom wasade atudwa se ejapade ene oboade abobre mu ade pa bia wona asase so no beba ho ban ya o makwan emma obi mefa nkron titiri ene wono mu a wotu afumagudie basabasa galamsey no wono ebesi agan pa se ne be ya wonfo dwumedie emma ho mo dane no kansem esa manfo adwene nanso de igina so ane se asase bia dompase hene dia yeso man Mama mfo no bia watonton sase ene ne bia enye no ye fra se bra na be krata eno nkyerese se bia waton sase me san to ma fi so amfa kwa mpa so ne koto asase na me ba ye nsuo pa shotu kuremu ye to ye wose me ye de bo bia mayo ma se to mo ye nsuo no so no ye ba nsuo en shotu kuremu